Asampayetia Obanyansa Fusu Bunubia one can asam. Say Mafu to some Kakre was supreme. Yo, coffee, oh my, woman, oh many, mana. Yenny baby, watch out, Zaya Warren. One some, one nipa, as I dip of you. Yamo Embera, Abeya, if you oh my, woman, oh my, mana. Adiwaya no ra, Yamita, Yamana Renya. One so, one nipa, so I wanna be. Yamo Embera, I was saying for a movie about the Bonwire TV, so Bonwire TV, a tea can take it, and then you bedroom Bonwire, you be saying a man near who your man yet. See a cast of Bonwire, and my rent is a Bonwire, Kente, and so you may be say, it didn't near two Gronidin Bonwire, it didn't know you have a brew, I say, name more, Kente Kwani, a Juma Titua, or me and Bonwire, and to dinner, not Chua, me, Mechi, now you moon rock, never with you. You are a boy, come on, every anna, Emina, Yamo Embera, every anna, yes, come on, every anna, a fly away, Sabaya, every anna, oh, come on, every anna. Ya omu enwini Kente enti ebegwe ni ene twotwo for panyin no adetwe enti mechi usia for samre baba be twotwo for panyin a woda bia ya enwini Kente na ti bi bebisa na bakwasama fa Bonwire eni Bonwire enti obekese emo akwa baba Bonwire TV njo sumini aba na pomu ti sei edi adodo na de family na na adwo achiwa na oso so ye from me akosi party how you church for Bonwire Kente has you person ni bisa and say Bonwire ya ti Bonwire na misa e di enti ne tu kroni di Bonwire na answer na no said e Bonwire ya mane emi amamre etia so abetu ye wachia ye na yesu ya do first one amemfa Kente emu kugo ba enkwanchan ba bia de bi enti abusuan for Bonwire ne ye wo no Kente ni chiresi Bonwire Kente papa pa na egu meko obanyika se medasi bebre enti na bakosem ene yensa ne duma Kente ne no obo ade de dum ye Bonwire kura enton ana entura e frɛ no asona ene di kuru bia iso ti kuru no mudodo na ye asonafo ye ka asona busua eye ebusia entona ka akan ayi no ho bi so akan amemu ye wo enton ahodo nkutu na mu ba ko ne asona nti sa enkrofo no na edibo de probia iso wo ne be so ye aha no mu ama ye na nanu asonafo yi wo mu ntifiri chili ahwene ase I can't chili ahwene ase a Eastern region na sabi akane no na atutena akokko ni ade na ye na nanu mu ekon ani ade nti no mu firi chili ahwene ase ebeduru be de efro kokufu asunya no mu beduru ho no ekon sa ato aso a na chese wo mu nya atanae ka atanae se be mu betena mu maso mu ado wo nti ho no so wo mu firi ho no mu ba bia ben Bonwire kakra yefro echine so ho ne na nanom betanae ho de nanka o maso mu jom esanse na de kuro bia no a ebene
saa ekyine so no na de ba ko ana ɛho yɛ dene ɛma wo mo yɛ ensuo de na nanom tena wa ne no mu kyinkyini pe nsuo na omu nya bi enti obomofo bi ɛna ɛba sese ba bi efre no bonwiri enti oba ye no ahayo mu no ɛna obehunu sɛ nsuo ɛdeda bonwiri ana kurodua mu a sansesan ne na enye bonwiri na asase no ye enwere nko aye ka nwere a ewura bi ase wonam na eso mu amu kase wo ho e ton in the fresh se de kuro ni beka no so watade mu a na achi wagina ho sa anema no se nuna no nko a na obonwiri kurodua mu na obofo yi ebenya nsuo na obenya nsuo no na omie nso wonya nsuo a nsuo bebre wo a yewi mu nam ebi wo so a yenwi mu nam enti nsuo di ka behu ye no yefre nsuo no abotia ewo kurodua mu haya na ye nananade a oye ye ne se wodi ka se nsuo no bi ema ne nkrama ono mo nam ti wo se nsuo no ma nkrama na enwon se ye nananom ana kamam ye wade bi se aduane a waboa ebi a obewu no unsu bi a obewu enti wo se nsuo no bi ma ne nkrama ne ka no bi no klama no wonom ye no ena oyi adwene a wo mu ebi so ton ye de ma klama ba klama no we ya no wu ye na kire se ye mi munam o wi munam o ye no munsu ba ye munam de ye wi a enye yi ndo ye sa kroma ye wo nsuo ba enum etwa kurodua ho ahia ye wo abotia wo se de meka no ye wo aboabo ye wo abomaku ye wo aboyinsia ye wo agapim se nsuo no mu ba ko pe ene ye wi munam e ma ne ye ni nyina wo ye sa se de bunu beka no exhibit na wo da sa ne ma wo ye di se de obun se nsuo ho odin wo kine so but wonya ba bi a ho ye nsuo wo a beboa wo mo ne wo mo yire nom ne wo mo ma e de ese so ye sa ne ma wo mo hu enti obenya sa ne ma wo nyu se o ene nsuo wo kroma no ye wo ba mi se de wo wa ye num mu a eyeye ba ye wi mu nam so ayeye ba ko pe ene te sa ye wi mu nam oyeye isa ne te ye wi mu nam eyeye no ne nsuo di eno ne agapim na meka ba de aka ne bie no ho a ye wi mu nam eyeye enti de nana ne ye ne se kane no so na ye kua ene ahayo enko ante se na adwuma bebre ebu no tu be bi so bi adwuma wo ya na ekua na ahayo enti ye nana ne ye so wo abehunu nsuo ewo asase a okopie so no na sei na esi se ne muwa no nomye no emumuwa no nsuo no wo mu angu bate mumuwa de omumye wo mu wiye no wo mawu enti ase onya abomofo bi kan wo mu hu wo bai na se de na meka no ahane na eye nwere enti na mse no mo chine so chine won so no echine so no wo firi ho ba ha be kwansini be emiensa be 3 miles ine emu akakra enti na nanu di kan ebe bo sesen ye kan sesen akura be bo sesen no wa hasa enti obe bo sesen no na tese wo mu a e wo chine so no so obi eba ye nananu ho a asemo kan se wo ni me so me kwa akobɔ nwere no ebi na matana won se asante kase me kase obi kɔbɔ sesen na obi kɔbɔ nwere a etese okodo o me kɔbɔ baabi kwae no baabi atena ho na tese wo kosiesie ho atena ho enti me kɔbɔ nwere enu bi na matana wonam se na nye nwere nko na asasi ahye so ma enti me kɔbɔ nwere enu bi atena ho me kɔpɛ baabi atena me kɔ nwere atena ho ena ma ye nananu ebenya din bonwere to obi apeso free baby o woni ba so obebonwere jesu obedo asase no baabi na wanya ho atana enti me ko bonwere atana ho me ko bonwere atana ho enti abusia fi nye din bonwere ni se me ko bonwere me ko do enwere na afi menya baabi atana na se menya matana ye enu ti ebenya din bonwere mi gidi se wate ho ase baabi aye enti ye to aso kente eyem a ebenya kente no eno so nam ye nananom abomofo mka abomofo hunters emienu bi so na ema ye nya asa ahase ne de na ekuaye no mu na ekuaye kuaye ne no moye to mu be bo nwere tnya baabi tena ye sa ansa ena ye nananom ebinum asa me na de obebo enwere odi ka bebo nwere de ni wo wuko
na ye nananom mienu bi so ya abomofo se de me kasa akane no na ye ahayo ene kuadwuma na ye nananom mienu so no ye fro ba ko opoku kuragu ena kuma ne de kwa achia me ya se de maka no ya abomofo sa nti omo so ekwa ahayo bonyure kurodua ba bia ana abronu bi efro kranche asase ekire ye sanfro ayo akese ho eho ne ye nananom ko yomko hu se ananse ntekuma o ye ntentan nti opoku kuragu hu se ananse ne ye ntentan ena ofuru nia kuma kwache am yanse omra no hwe ade asoronko a ntekuma ya ananse no oye sa ntekuma nso ono na aka ne ye nananom beka ne sereche eye silk ntekuma no ne produce sa sereche ahoma no silk trade no nti omu hwe se de aboa no ye no ade san eno mo ba fi nti di nansa no omu san kokranche asase no so ya ayo akese ho ena omu ko hu se ananse no abai ne ntentan no mtraso mu se ananse ye we dia esese ye pekwan dia so ye be fa so ye se de ananse ne ye na aka ne ne nananom ne ahoma ka ahoma materials a ye de ye kente na ebini ho nti de omu pe edoa e kan edoa rafia o mi kan rafia e wo ma eko nsuo ni atade ho no ene be hu sa nsuo mi rivers and streams o me kombo nse ye wo adobe bi wo a wo nse eno ena omu bi na yina adobe ni yina ite se abena abeni finfin ne sa eno ena basket rivers o mo nwene Kente sa adobe yina no mde nwene Kente no ntie na nanom do me ni se omu pe sa edoa no omunya adoa no bulisa ena ahyase ndo me ni se omu de edoa no esan omu na nkokrumuti sa omu na kokrumuti mi no no mde be hye o mayase enti omu hwa ananse no ase de ananse no sito ententan no wuram no ana wole no wop no sa ne nananom so ye enti omu de wuram a no maboso enti de edika na omu to ni din ayase ton isanse omu tene hye nkokrumuti anom de bo mayase enti omu ni ko omu ni mu anu maboso de ahye o mayase enti omu betu ni din ayase ton enti ayase ton na ne ye tia omu se o ye timia ye bibi ana ye timia nya bibi afiri mu de a ese ye koye nim enti afi omu free ayase toma so pe entabo no mde dado abo etire ni tire sa no mde ba ko bebo ayase sa enti omu de bebo ase no na afi omu de eta enti nyu na hyase ni free ayase toma ansana tetene de na ni Kente na de ayase toma asase ayase toma enti ayase toma no mu pe entabo de bo etire ni tire sa no mde ba ko bo ase ena no so omde do na esan so kensan so atese omde se san so sa enti omunyini kwa na omabobo so nti ena me se na enta bo no omde to fo mo ye nti na no so omu be frɛ no asase toma ti no ma firi ayase toma aba asase toma enti asase toma no ene de na etre echen ayase toma no na ayase toma no omu ye ko omani mu afi na etre na omtimi de bibia na yeye omu de bi ye papa eni ade hu se o ade we se ye de ye bibia ebe boae ne na aka se esanse ne mu odu eduane ne mu odu na so omu nya bibia omu be ya mamu aye mrama ye de ye ho aye ne samre no na enkwatofo no ne kan kwatofo a ne kan straight trade samre na potochi sabrofo potochi abrofo se de na nanom be kan potochi abrofo ana Portuguese o abrofo ne English abrofo English fo no na o maba o memu a na o ye better trade ana no mu di enkwato ehu dwa no ye na nanom ma mienu bi a o so ye ayokofo we de na o munya asonafo o munya ayokofo ekoi so o mu ko gwa kepus akope enchene ebi aba ede eja be sanse samre no na nchene ya ade a ho na pa ye kan wona tese ho ten nje na nanom ko no mko ho no ena edwom die no wo mu ye no mko abrofo ma no ade ayi na nanom enye firo mu se wo mu duku ana scarf gomkom se de bi nu aba scarf gomkom ye na nanom ade o mu ye se o mu to bi de bai ne no so na esrechi ahoma sa secret ene nom de enti ye na nanom ye ne se wo mu etwatire eni tire sa na wo mu twetwe emu ahoma no
Yes, once it is away, you fancy a chat you chat to the na omatwe homa no na omode yenti samne na ne na nanom abenya ensabia eye wooden structure ye frɛ no ensabia a ne brofo de loom samne ne ye na ye yanwini kente no wo mu no na ye frɛ no ensabia a eye loom no samne ne na nanom ye nya no nti omo betena ensabia no abo boy ensabia kofi no sanse ifiada ye frɛ no ensabia kofi sanse fiada ene ye na na onzu develop nsabia no oyeye enti ombetran nsabia kofi no anwene na nsabia meka na kan ne ye ni ahosuo bebre wo se de ne wo meka ahosuo akales na ye ni sa ahosuo no wo se de ne wo yi bebre enti na ye fita nko a enti de di kanya wo mu ye de na nanom wo mu ye no atu ni din nsabia so ntoma na nsabia so nwentoma nsabia so nwentoma timi afiri ayase toma aba asase toma aba nsabia so toma ana nsabia so nwentoma enti omu nsabia so nwentoma ne efita nko a na ade omu yense yatimi ya saade sunko ade fefewe a ese yade ko kire wo hina odi kurodua yisu sanse wono enso adawroma ena yenya baabi tie enti samne so hina na odi bonyire kurodua yiso emra ye nananom enya saade we ne frɛ nana bobie ansa the first nana bobie ansa the first ene je hopa no so ade amaye efe na se de ade esi ye fita na ne fesity no meme de am de beto akroma fufu akroma hawk akroma fufu na enso matunu de akroma fufu na se de ade ne si efe na ye enso asase ye ti so eye asantama asase e otumfu asase no ade amaye ya ye sononko ate sa abayantom a ye betim de fra na de disem de kwere opemso me kan opemso a otumfo a otekokwo so intinana ose onana bobi ansa the first edi wo manu mo ko manhia fikesiem enom be kwere wo hene na samne so hina no oti abanwa so eye otumfo ose tutu the first the second and the teso samri into the first nemre so ena nanom de kwere no de kwere no is me nana no moya de pa na de amaye mesra se monko na monko ye bibi surunko a eni asanteman ahosuo ebese ne mfanto asante akonwa ho ndi ye nananom san ba afie no mo ba afie no ena wo mu nua ba ekunu a ye nana opoku kuragu ne kwa achia me yawo wo mu nua ba a ono so ye fra na doma Kente ono ne kunu a ye fra no nana otakraban nana otakraban no ono so no ye bomofo saa ti no ono so ni mahusuo se bi esi ene ye beka se ye mix ahosuo de frafra ti no so ni ntombobo amane na no so anya me so makowura no makowu se enua bi wo a wutwa ho a wo de se kan twa ho to ana wure ho a no se ya na ensuo firi mu ba edua bia ne ahosuo ana ensuo firi mu ba ndi odi wo mani mu mu nyina akọ ye kwaye ndi dua di kan a wo mu nyaaye eye dua sika na ahosuo firi mu ba eye yellow eno mu benya dubuma ana dubuma a eno nso ahosuo firi mu ba eye black na chese ye free ya asentuma e free asentuma abanse bia so tuma ndia kakalesa ye dane ahosuo na ma ya benya se do tu focus ansa asante ahosuo ana asante kalese no se de sitie sa ntia asante de no eye awerwa eye yellow ena ahabamu no eye green ena tuntum ana bibri asante kalese no no awerwa asante kala yellow green ena black echire na ombe kokko abem se for ya husu ahodo a eda yakunya ho a enem gidi se wahu uhu ya papa a kire ya husu a eda asante akonya nti yeto aso enti na husu firi mu ba eye yellow ena obenya dubuma ana dubuma a black ena obenya akase a red ena obenya apobri a green ndubenya mbenya sa colors on sa colors ya ne be ka say primary and the secondary colors ndubenya sa iwi na akotu kwan a
on the first one, almost ya because I ye die no, and I pretend the almost say she. Ti domi and said Jessica in Sunna, almost tie no more. Na ye noa. Na almost tie si was a ti nom dia homefita, nom dia koshe Jessica in Sunu. Into almost see a brick. Into Mubra Homanoa and use Adiancha and Nansano. Ungo Yena, and Suna ye fitana and do them Nasa. Abe yellow, and Suna, if Yana Husu. In Rombedina Calis, we are only share Jessica, Ediemo, no mania, only Besha Cassia, Diemo, no mania, on Besha, appropriate Diemo, no mania. Rombenia Sakalis, and in the opa, and he said, because I can't and they are Jimmy Brown. None in the opa, and say, yes, I will have, but every bank and say, Debbie and Gabby Cra. Tumunya nyamema omunim die sanse ewurade di nim die e boye no wodi nim die uraim tinim die e wo ye nsa no e wo ya adwenem na nipa na yare yampese nyame ade odi uraim no ye be na da di sa obi bia e wo se e wo nimu na ese nipa na nya bia na nipa na akwadro ese ya papa kwa me ehu se wo bibi wo bibi e wo mu bia nka nhye ene wate a yipie sa enti die na nanom enya ahosuo ni nyina na akase ekwan a omo be fa so a omo be ye de otumfo so mom se omo be ye enti ho na we de ma me mfa we murom se me nana a e kon so efra no nana o se kofo enkeni anke be ka se o ye master of art woni madwini se de ye di ye kan junior design ana motive ye di twene ana de nyansa nwini sa ese de wo kan babura asema me kan nyina wo what can Exodus 30-35 for now? Was it one more woman said the Adjini good him? Tina now was up for no any Nansa or Muswodi and obey ye design, so design ye fair. And the colors no moment say only ye design from home. In Dromu ye no, and no sound of comment she have and no tomb for was said to the first, and it won't panos oh menano. Why are dear pa na dear my me de beto entona mebo nse otumfo bia nso eya yokoni otumfo bia eya yoko sanse otumfo bia firi yoko agusu ena ema no so a omkonya ahoma ne de ba secha ahoma eya yokofo into otumfo ne je no so ade amayi e de beto entona mebo inde be friend to mano na na nse ema no so ne konya ahoma de ba yin no ye de ntuma ndi beto oyokoma ana oyokoma abusia Mini oyokoma ubetima kana yokoma ana oyokoma isa say ya busia e o man oyoko yo man stretch ahoma no bi kofe ba ya say ene tie na yokoma arafo say arafo say oyokoma ana say oyokoma entoma no esitie say ene esitie say de na meka no awusuo no a oye na nam nya ni say ya ne wo nti otumfo ebeje ntomo na kane no Entoma we be ye adishentoma. You can't adishentoma. Yeah, it's for the owner untimin flat. Free efficacy moi, untimin flat antoma we. In the addition one, I can end the no front of my winty. Saba for some year making a fire come out. Who come and share museum and Naman Shapalisa. Who come to San to my wing, you come on to me. You are. Abacosam Yamak Saba Penny the catcher. Into two form. I think to my way so be frat or no quite be front to my wheel. And no more bone your hen, I say. And I'm so what this year. And the comfort way by what the end I'm say, oh, yeah, me this year, oh, yeah, me brim point in Unti Minfra. When you hint him in front, and the over thing there and say, what the bear and mention here. You come mention here. Big umbrellas are, who say, I am for, this is so a double festival as never by so. Who wants to see so. When you're here, oh, I couldn't say one so at the bay mention a senator. And then you pen I can any day. Now, it means a course to my own. And I know you're 2 women, so now that's why I did. And that's why I addition to my bar, and nay, would be to me if I come and to my. And see, about someone, a fire be a would be a friend. Say the Nipavia wooding, Cabia wooding, Abodia wooding, Kente wooding. Bia uno e wodia to me bia wodin se medical ka yoko man to me se die fra me ye fra no adwene asa
adwene asa when you nim say one na okofa e ya tu ni binsa we no de ma e frɛ no adwene asa ene sɛ ye nananom ebe ye ntoma no omo ebeduru mrebi a no me ye ka adwene a adwene sɛ de maka sɛ ye motive ana design omo hu ni sɛ asɛ ye design a ya ye ntoma mu bebre no asɛ sɛ de wo ka no asɛ ye nim dia pem asa enti dom ye ne sɛ afi omo peki designs no maako enom din frafra enom din nyina bebu sa ntoma wo isi enti di bebu mu no enom ye sɛ oh afi ye nim dia na adwene a ye die design a ye bebu ntoma no afi dia aba na bi ye enso na sɛ de na America no na enye sɛ de omo dwere no enye sa ne nyame enti na nam ka sɛ enipa bi e nyame bo ye de nyema wura yi enti na nanom ye because asema America aburu mfi ahana nanom eye asema America ebe mfie etwam mfi ahana be over 400 years enso no ye no so no ye ba ye yeso ye bi ye papa mo be ye duru yeso ye dance ni bum ye maba be ye sa ye be generation nim dia so de eni ba ko fotiri nyansa nte ba ko fotiri enti mura eni pe ko ye ne mu sa ne beba enti na nanu de no mu free say adwene ana design na wo ye bu asan enti yenya oyokomanto enti ma oni na wo ba ye ntuma no mu so a ye wo emu enjichemu ana fara ba ni gwa hodo me kan se gwa hodo a eche se ne nwene no ye wo mu ahodo bebre de dika no ye wo ahrepan ye play with ana be kase to bre no ye ho na ache se design bia eni ho ba bi ti sei we ye nwene but aha no ye friend play yes ye the krokro one dudu ana ye individual no double with na eche se design e wo the baby abo se design wo bia no double ah fabrino and fabrino na chi no ye what triple weave triple weave no ebi and say wo and also triple weave no say designs no ana adwene no emu dene na eto aso sa eno ne frɛ no triple weave enti ye single weave ye double weave ne triple weave na me kan mi je ne mu me na me boapa na me je mu a ma ya benya because me dika kan say ayase toma asase toma ena se bia so toma na se bia so nyintoma na kente se de na me ka say ye nana otaakra ban a oboa de ahosuo no ana ye nana no opoku kuagu ne kwachia me yawo wo mu enuaba no aye fra na ma kente ne te se maame no ana ye nana no na no ho fe osonwa o wani munyampa o oba wukina so enti sabe ye hu sabe kenten enso ye nwene a ne nyanyam ya na efe eyensa ne dwuma nso esi wotum se efe no wono de abema kenten enti enam se ye na na nso koye ye na efi ense bia so nyuma so kala we dia ko ba ye ni se de esi anu to man de ni fete se abema kenten enti akwa se ya Christian no ana ya corrupt from kenten enti nka ade ne de ya de ne sa ade de ne fete se kenten ene ya se ya short na ben kente enti na se na ye de edoa na enwene na doa so no no be kenten na ne nyanyam eso se kenten na sa na kenten adoma kenten ena abe kente se di na ka de kenten so de na ne nyanyam esi na sa na Hentia ate kente na kasa no eye kenten sana se kenten fanyi se sanity sa pepe enti samre ya ba be hundienti a ye to eye bonre kente ana se ntoma wo nwene ne ka edi kente no asie ena obani kase me kwaduma no mu ye na mpemfo ya sa no ba be bonre ai ba be pe atina ye wakase e bi sa se fi wono na mu nyina mu free kwaye ni mu eba kente nwene ni mu ana meka se sa pepe u babo ni lokro bia mu ha mema nyekua ndu we hu se kente no mfa so wo mu free kwaye no sa pepe
mema nye kua na omo me kua okuruma eyema ye ma memoma e na omo ye kua ye ndie mema ndie ye dwuma titiri a ye paa ye kindi ye sorry ano paa no ane meba mi see station we stores make mema nkwa ndie ma no e na eku aha sorry omo kokua ogo ye kua no eba na ye die so ye ya ne ma no asan e de bi ko the kwanso ni ade se mu ye kua wa nye kente ne nkwa da kente ne adwumati tiri wo ha mema na ye na de ntia mo ye ne se mu hu se mfaso wo business na nom start free yo ansa no mu ba be bonwire atena ha sei no omu kosoa eye na mo kente no ene botaye titiri ntia omu di esi omani so na ta di titiri omu di esi omani so se omu ye na omanya mu mfaso na de ona na sha ase ye no atena ho landen opanyi kese meda wase bebre se wo se wo bre wadaje enye obi a ne beye ni sei meda wase bebre na ka ye bekọ na ko akire ye kente ba ko mienu miensa bi wona obetimi afra de ye betimi dia ye se yi abedin to ana se ayefo na to wakire ye ni din no enso kata peje ye muni ahye kente na ho ni din ene niema a ebetimi aye wona obetimi nso afra ntika ye ho na ye nko freno adwini asa ye obi bi ti say ya ye freno adwini si adwini so make us a triple weave no it means design on top of design na ye kente no ye de ebi eye dwumadi bebre we ubetimi dia ye wedding edwabo bia ubetimi dia kwase ye de kokko eni tuntum no enso no kwa yi fita no abedin to asori fita bi ti say itimi de ko asori na ase asori abedin to ni ade we mu so a utimi de bi eko we no the friend no against no so we the friend no makoma so ade abun de kan so ma ha desire desire you will be to say we are the friend no emre papa e wo wonim what is good times ahead of you emre papa e wo wonim yes na ben focus aduna sanensa emre papa wo wonim ebi eni na ye wo antuma we ya ye frɛ no sɛ fatia efata enkroma tuma we kwa de hu na chepa akane tuma bia fatia fata kuma fatia bi fete enkroma fatia oba no so no ho ofre pa na ye mampani dada wo twam wo saje for Dr. Kwame Nkrumah eko ware fatia ya ofri Egypt ana Misrim na oba ye no ntuma ye nananom ye de ma no ene sa ntuma we se fatia ofata Nkrumah to wonye no mfemfra nti wo fra sa ye wo biti se we ya ntuma we ya ne we na kose kakra we ntuma we ewodi emienu e fra no ohene afroshen which means the king that boarded a ship we ohene afroshen no emra asante ekokun no 1900 na 1901 emra ye che ye nana ya asantewa oni nana say adima prempe the first ye che wo mu no entuma we ni ntuma bonire eye de ma nana say adima prempe se mra wo ko se shesi no wonye no mfemfra nti obi no ohene wa fro shen enu mu fra edeko ye na enam say ye che wo mu na no mu do so mu ko du se shesi no o mu ase kotere sanse awo wo ma o mu ko eko ye bebre enti akire o mu won na so kan se o mu ba no abusu etu o mu me ketu abi na fe de abusu na be dom e kan do matches o mai bebre enti akire wo hena fo hyen no e da ne be ye abusu e ye dom abusu e bebre tuma ba ko kitadi mi sa na te fati an prase sa do wodi mi no ene ye won tuma wo ya the friend no sika frebuja frebuja chese wo sika uhu se edom eba onchen wo sika de oni no kra ofro nana enam se wo pekakra wo ho ndi sika fredom sa enti ntuma wo ye ntuma enso a bonwere eye de ma osade for Dr. Kwame Nkrumah omu ye ntuma wo de ma na mra wo sai se Ghana mampeni obia obehwe Dr. osade for Nkrumah enu bo se santo mesika frebuja yi enu na wo fry wo fra wie ye nso santo mo wo ya na wo musa ye ne nsa so sande ma na United Nations
ɛno no wɔde kɔ sɛne ho a saa ntoma we esika efre buja yo bibi ti say we say so sa we ye frɛ no obi nkyɛ obi kwa mu si enkyɛ na obi esi obi kwa mu nti etre sɛ me fom wa fa kyɛ me when someone offended you you let it go that's all the chase and say wo ba area wo metia wo na so fa kyɛ me wo so mfa nkyɛ me ba me komani mu amu se wo so area akoye mi ni abone okay nyo na me ye obone a wan fa nkyɛ me ene edo akofo mu nsu ni aba me so me fa nkyɛ wo nti sa na tie obi fom wa fa kyɛ no obi fom wa jai mane enka na kyɛ sɛ opanyi kɛse sɛ bi o hono ma obeye wedding na obesandi Kente wo wiase mu nyina madam fo hwe bi ma me yi me die me fe ma me die eno no on papa basa na mo be hwe na yi bi amana na ana de ono no pe bi aho de be ma no yes sa no bebre obo o wetimi hwe no na husu ana kala no correct mi kase kala we wo de abase enyama ba kala we ene wo ready ene e bia wo betu abu nti esese ye ni se mo ani nyina anse ye kala combination enso wo say e bia we ye de to wo ho a e be fata we ye de to wo ho fata ni nyina ye e kire e bia design we e bia ye design we de ma wa ene fe ma ba ye design we ni nyina ya de aye e be ye so be fe pa yes awo pe ana se wo Kente aba se me to bibi se o mu hye se a Kente yi de nka wo ye ni se ya ebeboa onye se bia wasori dia banana ye yama ana se wonni bi kra na oba ha se ya ye be hwe se de wa hoso sitie eni se de woni ndua sitie na ye Kente be fataw na afi so ya show ni ye hu se Kente show oso hye Kente sa pepepe next opanyi kese corona na twam ese nose mask na nya nhye biem enti ya de nsa beto nsa yem na ya ka se nyame onhira wo bebre samre de ebe kosoa na ya de ya ba ha sei enti Kente no ne bo nso da form enti se ope Kente aye wedding ope Kente aye waye abedin to epunu bi a wo to bia no bo shi bon ready ye ka bon ra yes Kente ensuye enti ne atodi ni se bon re Kente Asante Kente eno ani bon re Kente enti bra bon re ne beto Kente papa bi na wo ka enkrofo atwayani ni aka se asumete wo ho aye fe se de amaji bi agumi ko ma mi wie ya me de kwa akofro ka akwa na tie pepepe enti aha ene de dwumade ni nyina besie ye beda wase bebre se wunya abrenya e ho adaje wati bon re abakwasem wati bon re Kente nso abakwasem kwanye fa so a ye tu kro ni din bon re ene kwanye fa so a ye benya edin Kente eno nso ye da wase obre no wadaje eye ye ni sododu moja bi TV de ka ne se nyame onhiraw nyame ya adom na adom ya ye be se hia medin na na adwo achirewa dai no Amabeya Eviana Come on, Embera Ebeya Danjomiya Yazo Amabeya Eviana Come on, Embera Ebeya Saheba Wokarana Washawa Amabeya Eviana Amabeya Come on, Embera Chibaya don't care that was Ebe,